Abani swade hunu ne bota ye pa ne se ye cedi no ebenya ni munyamo enti wo bono humodin bia se kwan ye befa so ni munyam beba ho no wo ye enti ne kura wo de cedi ne $2 no ho a hu se konani mu ankasa cedi ne so ni munyam aba ho sa pepepe ne so pani bi de nsem bi atodwa kire mo se kosi se ye ankasa de ye wo ye besom ye ni asom mu ni yie no wanhwe a de be ya na be ye enti ya ye de no so ye som ye a cedi ne de ebetimi aye fa ya kono amobi mpo ani aso Adom Kasee etwaso President ya Diamond International Cocoa Life ano ewobia West any East mensini ni mu wo atoyeti fimantem mu Adama Isa edi atodwa se so manfo eto enema waye ewo maiga ne mu a ebeboa pa ama cedi no ba bia ejina no etimi ejina ho a ema fom ebra wokopa soap processing factory ehontoma ewo sehwe isam obia West mensini ni mu ene wode sansemi etodwa cedi de chesi dollar na onto no enti yehu ne sasa yen ayeto e made in Ghana goods aye samna ne kan ho bia ebeboa ye ama yesika sam atimi agina yi ti de be ma Ghana fu nyina ne sa omuma ye nyina ye patronize ye product because ebasa ebe ma emmabunu na nya adwuma ye because yen aye ne yeto a ye betimi aye ne duduom ama enam so am yetimi afa nipa dodo so amoma ye ne dodo enwachi eno hina oda sehwebonza krono ano ya wono aso kronti hine ewo sehwewi oso traditional area na no foria henkan babio enso edito wono mu a ekoye adwuma ewo factory honum nyina anim se wanya adwuma den no oni akwadworo emfiri wo mu se beye a adwuma no betimi agina senyame ya Adom na enyaten adwuma wo so factory here ne a fight chobo body ofche de kenjure bi echenyo nkabo oja pale won ebreye wa hwewo iti senyame ya Adom na enya akwanya na adwuma wa na fa ya kwadro na kono za on the weekend na chenche Friday and wa me ko say iti ya ba wadwuma okosere mo chenyo e mo bra adwuma chokwa ya bekonya mbaswe na bekotua adwuma efo bekrel the Krakra and a country director ya Diamond International Cocoa Life ano ya pepra enso ene nsemtwefo etwetwe enkomo ya pota pa ne se okwakuafo dwuma omoye omopenye sika se ebe so